So share the do so near corner Adom Trotro so nene said we are seeing ye si walk in suo hun some show ben awonum ensure nyina na ni adane brown num ne ade obi okrampa ensure no be fa ne dro ben mu prince so siedu ene ade hye bi e wo nyameche Kasee prince entio ensuo hun sem kwan ben so ne be fa so aboye ensuo hun eban na ye ba ebibiman Ghana ha ye bisa se niema ben ene ye akonsidi a aya na eha yensuo ensem opani ye de rade ase se o makonya ye de bedi ensuo hu enkomo ye tie ne se o de ba Ghana ha de a ene Ghana water day na world water day o hia ensuo o Ghana esu se ensuo na emobo ene otu ani anka ensuo ya se colorless liquid no ene adaniti adentia nini na ne se timamufo nipa timu ne hunu ensuo hu mfaso enti ebesra se ye nina eya dwen kro na ye hunu se ye boye nsuo hu ban a na ye hwe ne ye mani timi gina se na ese eya ebetimi aboa ye nina ma ya setena no aye from if se gidifo wiase nina ye mpo asetrans Ghana na to nten a Kristo ni hia nsuo na gidi ayeye kramoni hia nsuo na se gidi ayeye mpo na mo suma bosom mpo eso krampo so omo sum nsuo ede na ye aboa ma nsuo na timi agina na ne matimi akoso se ne beboa ma oma na akoso Dubai desert country enso nsuo hu hia omo se ne hia o Ghana ha ye wo nsuo bia nyankopon de amayen de na ekoso a esei nini na ne se nipa enwene ya na montutuo ho hwe ba bia si dan si hwe gota wo bankra ha se ya river bia ha bia da ne gota adan nini na ne se ye temamfo ne yeto bola egu ba bia nsuo nam se na besi de o si dan so na wasi dan e de esi nsuo m de all ma permit se ye nsi dan so a na wa ma permit wo nsuo kwan se ye nsi mfa nsi nsuo kwan eti adensem bebre na ma men ko papa isu no no so nka bi yo misuma sumu nyame chajanshi opani sane yete ne se ye nsuo asam de Ghana ha no ka ebekwa ko wi politicians for no so because obi se mebo nsuo hu ban me bo nsuo no hu ban na se bia tumi amode amame no kra no moje a mepe obi nsuo se monto abama me moto abama me ame ba mema motu John mama enti Akufuado wan ka se obeya ama muyina ope me pa chaw Akufuado na ye se ye friend say se me bo nsuo no hu ban na se metumi amode amame no kra no ehweme a mepe John mama nsuo se galamse na mutu di sensu no me ba memo tu no mo dia sensu no enti se e be fa de kwan so na ya den ya solve sa problem no ye mpanifo kan mampani ka se oba o de regulations o de niema nhihye begu akwan no matu wanka se obeba ma matu ase no me de minim regulation kwa o de ba sa abrofo no aya ye ka twi a mo me ka twi o de nhihye ya enti no ye metu ase se ye kan ye krom kasa ye nka ne obi gina won a obete asem a we de wo ka no enti no ye mpanifo no omo de ade na dane politics enso ya de a ehia o Ghana ha pa ba bi ti se Kofodua Watra Kofodua da ye duru mre bia otum se omo bre wonso ho pa woko Cape Coast a omo bre wonso ho pa but ye kan na politicians for na den asum no ma se no enti bibia ye mpanifo no enti ne yentimi nsovo osu yo menso masumu wa ye from Augustine Ofori me matiefu nyina aha na de menso meka kakra dia so minuanom de so omo kan ne se ye beka ensuo galamse hwan ni ade ni nyina na ni nyina no ekobeje ebewie politician essence uko man na develop kwachire na omo policy essence omu ha Ghana ha ye ni policy ni ntino we ka bi na we nso se si we se di enti me de na me pass parliament for ni nyina ne ye ne se omu nyina ntnase ne amampani ahoro ebani na omu nyina ntnase no mo ndron policy ba kopɛ se wo ye NDC wo ba obedi so wo ye MPP wo ba obedi so se ya anya sa de we se ne se ye bejai galamse ne niema bitu amana ye yi a ene me ka kyerɛm se omoboa ye nsuo ne de ye ntimi nye emane ye yi ye nye policy medamans menso Twenebo Isaac ene Kasee o my we no ye say water is life but ye water no me pesi ye hu se Ghana for na ankasa no
yɛwɔ Ghana Navy ɔmo wɔ boat ɔmo defense yo so yɛwɔ army for ɔmo ɔmo ship ɔmo defense yo so Ghana Waterways ɔmo wɔ boat ɔmo defense yo so yensuo na yɛsɛ area ɛsi yɛtumi team sɛ ka ɔmo nya boat defense yo ne so ɛhwɛ beebi a o nsuo ne kɔ fam a aha na ewe nti ɛsi yɛtumi yɛdan ɛti mu no mu ne ade a yɛnya sɛ adwuma ne nyinaa bi yɛdan ɛwɔ Ghana ha nti nsuo ne yɛsɛ kɔ fam pɛ na akɔfa asɛm aba hwɛ sɛ Kufuado we a excavators ya ɔkyekyɛ yɛ a ɔhyehyehye ni ɛna ɔde bi ma Waterways foɔ no mu ne ade na yɛnsuo yi kɔ fam ne yɛde tim a sɛ nkɛyɛ but wabɔ ɔman yi kɛkɛ excavators no wahye ne kɛkɛ mfasoɔ bi ɛma so Waterways Ghana Waterways busa so ɔmo wɔ boat a defense you so Waterways for any boat ɔmo defense so ɔmo collaborate ɔmo ne NADMO ne adwumakuo foforɔ no betumi aka bɔ menu nti na ɔmo ka sɛ ɔmo nim nsu a ɛwe ɛwɔ kromo han Adom Trotro ana ɔmanfoɔ Adom Trotro na ɔmanfoɔ akyerɛ ɔmo adwene yɛde afa nsuo ho ewiase nyinaa nsuo ɛda ɛyɛ nnɛ kwan yɛ fa so abɔ yɛ nsuo ho ban sɛ Trotro no ɛyɛ mana sɛ mate ɛte Trotro no ma mate no ɛgye so sɛ awe